Memwakwa abakwan so edeba PAG TV, the pride of Africa eso. Another way Manhyia news yababe PMO the Great War, metre KNUST to be precise. Aha, any year pow Sargrenti War and woman penny for atra to hon mama ntwima no ehho ntoma. Manti se na ne day di kan a wo hwe Manhyia news e we PAG TV a ne meka ne say like share subscribe na fefa or comment egu comment section no ase efa emame me di dwumadi ho chia me edi amegye so a ene daache hima na na efie cha ma papa bi me twa me ho me ba ye beto aso. Arrived. The British took away cherished treasures, including rolls of books, and as well as the headgear of Nana Kakere, except the golden stool. Mr. Asikega. Order for yansan so emo akwa babiem emfambra eye Manhyia news eso sabre menya mpanyufo a yes a wo ye kire mu bi e wa hase no mepese mebusa wo bia ne din na afia de nkomotwetwe ne nyina no ahyehye so kama ede amamo empanifo memamo akwa aba ya na wona wodi kan wo eye mensa enifa so oye kire amodi kan eye kire yen wo bedi kan abo wodi amame na wa kire me ade titiri wunti a ejina so ema mo be yes a wo ye kire ede kire yen. Yo midin de KO amponsa. Amponsa mrane ne kakabu nti kakabu na dodo na onaniji amamre ho no otaka. Na se ubisa se agora yedi ya edin ya da so ne ye Sargrenti War. Ana se Sargrenti kon no. Nti ubisa mi anade metumi aka no se bi fufuro bi wo ha. Yenhwe Sargrenti abakwasemu empempi yesuku apon mu emiai ahodo aye wo won yatete Sargrenti wo yi hu nsem bebre edan pa na moye ma Sargrenti wo no edanso anase dan na moye ya ekire esampa Sargrenti wo ne abakwasem na mo ne yesuyen obi a wo hwe ye kire ni bibia be hu se Sargrenti kon na ye Asante ene abrofo akon no de toso miensa abrebia na eskedwane nti durubrebia na abrofo ne nyaaya anka omo beje eskedwane afri Asante mansem nanso so eno na ya Asante sunsum nti obi ntimi nyemu se enko ti kane nanso so de na obi a oye kani ana Asante ni ana adwene mu da ho bia no
wajitum say e kana sede ho se obebo eskedwa ene Asantehene nyina ho ban eno na ma ehemfo na ho sa abre ne hu ne se yentimi ntena ho na omo mefa sa sikedwa na eya Asantehene sunsum na no na kaye nyina ayebom se nipa fua no enko ene ma ahemfo ni nyina ka o madwene bom se wosi swai wokon ne ye de bo ye nka bomu ne ho ban ana se yasomdwe ne ho ban kra obi abehu baako obi ani ho a obi nya kwan ewu mienu nti se obi abehu baako de a se o de baako no eya ade a eso beba mfaso ama Asantehene nyina na kire se ya bodin ene uni ho kra na ye se tani ewu ya ne tekire ma ampro no nefri te asefo nti de o ye ni nti no wadno asem bi a wo kan ye oniye bi a wo ye ya ebo aye ni nti no ye be koso akai ho wo menchen ya yenya kwasi broni hretenten bi wa ha se no mo ono na play the role of Sargrenti Wesley ye no baba betwetwe inkomo mind dear your name and how you feel playing the role of Sargrenti Wesley, and moreover you are not an African. How do you feel partaking in this role? My name is Tom. I was really pleased to be part of this drama because it means a lot for the Ashanti people, so I was pleased to be part of that. And as a white person, I mean, it's important to transmit like what happens, even if like it's terrible. And it's terrible what the English people and the white guys do to Africa at this time. But it's important to transmit the history, and I was very pleased to be part of this. The way they treat the people of Africa with the slavery and all these things is like very sad, even for us. Yehwe animu se enchirima ebesua bibia frimu esanse ebinom de won kra eto ho ma Asantehene ene oni ho nanso ade na anasa abana wo mugu no emfrinhia oha ene aduonum achi no ena ama ne yenyina yenya asomdua yete ha obi atimi pie koba baabia a ope obra obi a enka ne deche enti si obi ede ne kra beto ha ma Asantehene ama Asantehene nyina drum pompon so ete se dia ene yensu enjirima ayabai ene yemfatuo nkokun biom ade na yensu yedi aboa efa mpuntunyuma ho efa asomdue ho efa obuo ni amamre ni amane ho na aboa ama Asante nso atumpon timisire nchirima no se omunhwe ne tra keke omunfa abababo a yedi atudwai ni omunsunsun prese ombeye bibi di ato na ama da bi nchirima nso ba ya bebo omudina kasem ne wo hwe ye ne wutie ye abakwasam ahodo a ye nananom etwetwede to ho no ma ye ntwima ena Manhyia news so Otumfuo dache himana na afia cha ma papa bi medini nyina aba besom no mekai wo se da ya woda ye nyina ebehia we ye Manhyia fikasiem eho ene ye di dwumade ne mpomponso ne nyina ekwakwa hwehye so eniema akon ni si yakwasi broni hwene tenten baji free eya Asantefo nsem enti ya nya ewo ya apono so kira eniema ni bia ba bedru da ya woda nana ebetena se wa Abraham ahemfo nyina ne obi biala tutu tuntum kire kuntunkuni no eno ne da ye be pause aniema ni nyina ho ntoma empanifo kasa bi okato ho no mo ne se edu amanfo a na yakai ya anom eda ya woda ene ebehu se de nananom ani asia bere ede afa Sargrenti War ho ntokwa yete ho abakwasem enho adomankomasem ene ho anwensem bebrebe ni nyina no dache hima na afia cha ama papa bi ene PAG Media ya dom mosuko ne mosuko ya do no aha ene edi ni nyina ebesom da ya woda ye behia we ye Manhyia fikasiem makra